Nyom aduasansia. Obonefo mrato kasa wo makoma mu. Nyankopon soro biara ni nani so. Na obu ne ho bi ono ara ani so. Sa wore nhunu na mumuyo na wachi. Na numu nsam ye ahuhusam ne nada. Wajai nimdie sua ne papayo. Odwene amumuyo de ne keteso. Ode ne nan asi okwane a enye so. Bone de onchi. Awurade wadoye koduru soro. Na wonokure koduru wiem ton. Wotene te se Nyankopon mepo. Watemuo te se ebunu a emudo. Awurade wogi nipa ne mmoa nkwa. Onyankopon sede wadoye no si sofa. Na nipa ma de won ho kohye wontaba nwunu ase. Ofie mu srade meme won. Na wo ma wonom wanigye asubontene. Efiri se wonchen na nkwan sutire wo. Wo han mu na yehunu han. Ma wadoye nkyere mma wona woniwo. Ne wotene mma akoma mu tefo. Mma ohantani na ntiame. Na mma abonefo nsa nsumme. Ene na amumuyofo atoto. Wasum won ahwehwe fam a wontumi nsoriye.